we udwedwe wo fi a awo wo chiri sa wo mpe Arefo a mo hwe yefre chichi ni menche ye mama tenase ye mako abadom be NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO jesoma me bia bia wo hwe yefri bia se isane no madwemba ekwan so ya betenase na ye baba bedi nkomo enkomo a ebewie no ebeboa me na aboa ye nyina amane matimi akonkan ye bota yititi ni se Asante Ghana abakwasem amamre yebedi mutintima ne ache na etimi akọ akiri na ama adasa nyina anya bia hwe ntitiri wo no enchirima ti ya no aka mo no subscribe no share no like na wadwenkyere nso no wo de ato ase de amabesa ho no me da se wa yesiti a hye no nso se YouTube NYANSAPO TV Facebook NYANSAPO online na TikTok nso NYANSAPO online we ene ntenfidie miensa yedi so agro de aka no yagro yenyamfa emesi so yenko mo panyine ni bedi nkomo no yemana kwa aba na afi yenhye yenko mo bona ase nana wadaroma NYANSAPO so ni yemu akwa aba so ye so eburu na oho te sei na me adom na ma daroma wode nse bom ni sawo ye de nana no ase wadaroma udin ni biem idin de wode no ho Oseadeayo Ayebiafo yo wode no ho Oseadeayo Ayebiafo mpatwa no na ade kom se di na no anam de kom Oseadeayo no anam de kom Oseadeayo na Oseadeayo me siewu ne tano komfo siewu ene tano komfo siewu ene tano komfo siewu ne de odika akire mu de akire se oyobi a agudie ni nani so siawa ntempa na anya afi ne obeye yi bia wo bayfo na wo saade a pa na wo kɔ ne baabi nya afi ne obetwentwen enti ende no yanso yentwentwen ne ma so kra epese ye ne ma tentem ne yakɔ yanim ye besua de afa yen hahama ho na yehu na nanom kwan yom fa so na omden hahama nubna nutan eni nuan hini ni ade ye de sanyarewa emma nyarewa etu ase de kudegudegudu enya akwase broni dia wode so de sensena so ni bi eno nti nenne yato ache nana ye ne ebedi saa enkomo yi na wadaroma ye pese ehu hahama nani so ne na yarehwe ene na yaresa mehu se ye ba ye watete bi ade egu anim wadaroma ye mfa ne maako na bobobodin no fama me na afi ubodin ni wi a me se bisa ebia de eyo yo me da ase instance ya wo abofra kwara na ya wo nabi wo hono ma ye kan a ye dwale no se na be ya do di fira sama do ba ye no e be pa firi no ho e wi a na ya sa no akanfo mere wa no ese wa ne nsama ebini ese wa be fa ni pata bia enti nipa bia hia asubo enti ye be di nka afa asubo ahaban so how amane punchire da so a wo ba eno ne yedi nkan de ebo wasuo we ye fe no busumura dwura we ye di dwura ye ho nananom enkeka kora ye kofuna se ba so ye hene so wa ye den wodi do wani mu nko ade a we ni dwura ye di dwura ye ho ma how amane ebia mama menka wade bi titimire mu no say obi wu ni ekosie na ye ba esiye ne kwanso kwantinfi ni ya share draw ya wo masi ho uduru ho na wa hohoro wonsa ahaba we ne di se adwuma no busumura dwura no na nanom ya amamere wo nkonwa so a we na esuo ne da akonwa ne ho no yekosa na ye ya amamere ni wi asa esuo ni di shira we ne ye di bom ne da petifie ni mu na ese ohaw amane sunsumu boni bi ye ba ye bia no apam no nti we na adwuma kesi ye die pa ne se ye de pam sunsum boni nana ma mensom yi na menhwe bi se de wo ye mfikire ya yinimi ya enwura bi a ese ensuo wo mpa na wa na ese atretri bi sei no eno ne busumura dwa bi ebi ne kura me boa kura no okay adwuma die pa edie no ese memfa nse we ne de esubo de bo su ti se obi de ne ha oba ha sesi a na ansa na kura no obedi card we aye we kura bonasu ansa na okay ya bosum na duru a wo kire no ye de ama no na ese we ne de ensa nyarewa poti ana we ne de subo okay ye de aya ne ka ho okay ene ada enchene no ene ne yema bi ene ye de bebo wu nipa nasu okay aha okay enti ye de bo asu ni wi a
ne yakoto ase na gusumu na so na se ya je wo ha no amane ni na de kosumu na so okay enti we die me says su biem ye beka se we ensati ade ena ensamu yade yo nana ye nko de to so arefo ye guso a yesua ade wo honom ye friend somen normally ana esisi nsuo ho na me de ma like me giwa bi we me fi ya haje kwan ya me fa so me giwa ne nti age na somen no onse mu be wura fi no me de bi agugu me kwan ai kam bebi se enu bi na watwetwetwa o de asan lai bi sei nana me de agu me kwan ni mo no we epamu sunsun bone ye won nduru a ye de ka ho a edi sa adwuma no we ne nko ano epamu sunsun bone ye wonu nduru a wo de ka ho so a epamu sunsun bone ye fere ne sasa ne sen obi ka se sasa ne kora wante ase sasa ne se ebi amfom so on sheda na obi na mo won sayo so na obi afirim sama ni di wachi o tetew o tetew abrabo o ma wo ha udi abeni bla na aduro ni wo de enduro bi ka ho a na ne enti a social media me pese me kire nduro ni na na se ene no beta social media na wo kire nduro ni na siri twan na obi so atena mancho baabi wasem ya konfo efi so wahwe wo social media wo aduro na wo kire ya no no di dwuma enti afi no no de hwempo aduro o da kosa nanta so wahu afi no okọ no ho anye ye no na be saa ye ni na didin dia ma konfo nyina akonfo abeni aduro enti metra metra say ye obi a me de ka ho enti se wo wo saa o hawa mane animu a wo ba me na menimu nduru a me de be ka ho a me de be di wudwuma no e de ama wo na se we so ye sasaduro a ye de pam sasa aha enti wo ho nte o haw bi amane bi enu me bi da so ni na no we enu ti na ye wakasa bebu bi se obekum tromo no adwa sasaduro de man fa mu so nyina tia kwa ya ase se tromo no ukuna obedi mi adi wachi na sansa na bedi wachi tromo no ukongure ma oye nantwie nwia no na de we wo si so no enti se ukuna unkwa untumi nsoa a kire wo bobo amane ne ya mo akogya wo mo akofa enti no se de wo si so no ene na bembe ne ade adon oda ebegina wani so enti no sasa no na abo de se ko obekuna wie oni ayi bia nanso se de ni huhu no oso ne sitia no enti ani obekunu na ne bembe ne ade na adwo obehunu ade ni gya no onyina chia nko ne be jo nana yate ase ye nko haba etoso yo we ye fredi bonto monto ya na amerewafo de twita me na na bi wanya na bi kobrenya nyame mfa ne kransi na abrenya timi twina no pa wi anwumre na hye ne ase ndodom ha betwia monto enu ani monto no ya sebo papa mimi go suma ya wotwie nti madua no mfi ha o twin na ni ayetan no di papa enye sunsum asem a da ko mfa se ye adwuma na se sunsum 5 ba obi a wode ye woyo ti nye sunsum asem a wo nipa no nwie no kra na wagu bonto no we udwedwa wo fi a awo wo kiri sa wo mpe tene pampana wo mpe enu akire no esa yale ne yale esa ne se obi a waton nsa no mu pa a wo boro pa se we die wo boro pa oboro boy pa we ensa fufuo eni nuro bi ne yede be ka ho enye adwale enye bibia we yede be fransa fufuo no ene haban na aka ho no ama na benom na apamo saa sunsumu na anase ade na mane nom nsa no na ni na mu ye wi de beja bosom bia na efie nipa bi no ho bi ni no mo so mo kwa bosom fie aduro de nyame na ebo ba de ntia ba ye ya amamena mabosom no se bia na fie nipa bi ensa wo mu bi tanse bibi nsi kwa gabi eni nti na edi ja bosom se ene yesunsum asem de ni nkodi ba haba na de nyame wabo awie nti bonto no so no dwumadi a wedi no edi twiansa de ntia me se me nkire duro ni nansi no eno no se na be ya tena obi ehunu ywa wankose no ankogidi ansa amfa mammo nyina aha bedi akose bedua sa aha be etoso biem ne de hene no
Aban me nu we your friend Wagashi ahaban. Wagashi ahaban. Wagashi Ahaban. Wagashi ahaban. Ya tetrete kura chense. Wagashi. Na ne eno kasa ben. Awuza for kasa. Okay. Wagashi ahaban. Okay. Na sa Wagashi ahaban we no. We ya de teti nipa ntam. Sa se bia obi dofo mpna omo twen yemahi. Pese metete wo montem a metimi agina so asay no. Se bia wo mpna bi. On say nyama ya fo mu na na wa wo. But ba de betuma benya do ama. Na wo ni do ma no. Na pese wo ne ntam tia. O ha wa adwene. Anu so betimi di wi ate. Tete wa bela bo. Ahaba we. Ene ye de yo. Ye yema wa. Wo de kwa kwhye wo mattress ase. Na wada so. Na watwe ba ko da pen ba ko da pen bi no ne hwe ade ye se we dipa no ba hu nchen bi ma na ne ma wo dem kro ba be yi sa se bia oba bi nso ne be ma bi tie na afi de be ma no ho afro no opese be ma ne firi nso be ma enkoda obetimi ayo namfo mienu nam na ba ko ho ye ba ko hi opese wo ba ma ne nchen bi obetimi aye me nso madamfo anya ne mpre bi a wo twe bata ye me mehi da bi ne de se anya wo wasam da bi ne se anya wo wasam say me hisa wo mo twese la bi ne anya wo wasam ye ka wo nipa ne de ben wo ese ne me ekwaye ma wo mo me madamfo ntim pese nko mo ntam timi da bi aboro sem sa ne de yemfa ma oh me ka eno so ka ho ka me ma wo say obi dia ma da bi aboro sem sa ne de yemfa ma wow ese we no so de etumi ye no no de etumi ye no no etiti ni pantem etiti ni pantem na mo ntimi nka say obi ye dia ye wo hintu bete eye wa wo de na betimi dia ye ana we no dua na esi fom no Wagashi ahaba ni dua no ni hini no se wo pe ahobambo spiritual protection ye be mo akofa ade bi obola so na wo de aba na ye tu dua ni hini na ye de ahyemoto na ye de amaw kire odomangoma se si subi mo so wo pe den a wo pe spiritual protection se wo de hene se me fan se front page for no obi ya MP oyi minister osuro no ho so wa hu bla Wagashi na haban ni dua no ebe mo akofa ade ene de me mmoso wa ewo sumuna so aba ne ya tu ni hini ne ya de ahyemoto ne ya de amaw a kire odomango na wo segu kokomu ne nkwa mu ne ade tafre bibi ye nkire hwe this odomanko na obetimi se me de ma haw ne de ya waje wo nkwa afiri so na ewo sa ni mi fi aye bunyame pa oda sani bia ne hon ma wo ye sa ade ne ma na obetimi afa ne kra Wagashi ahabe ya enu ache ma memfa we hwe enche tiefo kwa nya ahwefo obi a oyare asoben ase ni bi oni tifa ai ana ase ni ti dwane sa ni aye kokoko che premle ebunja wowu eni we ya so na nopa ya nya na wia ote Wagashi ahaban a baako ebi ya tetetete pa na wayam na wachi munsuo no ompa ade ye papa ade emu tete se nwara bia hanki mono fita tie na wachi mu agu atere so oso ni nkan so ni fa no obi a no abeso bonkum no onye sa ntoa so na watwe bate ne krada de nka ho eno ano no yale na ko se oyare eye asorobren no ahaba we nko abibia nka ho wonyam na wonfa ngu ade ye kame mu de koto hanki fita pa no nsone na ni nsuo no oni kan fa nso nifa no sa no aso bonkum na fu asai onye sa na watwe bate ne krada ye wo twada wonye dwada ye wo branda wonye branda na onye ayira we de so de ache ye kwa bibia nka ho aduro na anu ache fa number ntu dwama me na ne nto aso 0249 92 90 24 0542 03 3077 okay enti nana number no eno no nana ede ahaba we na che kwa ti ma men sense so biem san sa asono ben ha nkrofo pa Wagashi ahaban ene kura me no se wokọ ba bia tonton haba akwa na so bi se bia mbeton bi di amawo wokọ a wo beyam
we pukura pekura betimi aposa anana na meboa ari ehia nsuo beba na umfe udi nsuo beguma anase we ni nsuo na nko ane o posa nsuo beba okay na wasone paade fita ntina mse koto henki mono fita na fa sone fagu atre so di ka fa so hwene ntokro ni nifa no wo wia na akobunkum wo wia toa so saa wo kra da de menye bese nefu asai onye ndapen ba akopɛ no ano yara ne kɔ anyira brefia na bra na yense ntu aka omla ha oba so wo firi hin na eba so wo firi Burkina Cote d'Ivoire wo firi America US wo firi Kumasi eba wo befo nuodu bi aseka ana afomana ka wo so wo kwa danse chiaboso kuro na afiri na akwa danse dompa ase no wo nya si a ensa nifa so wo bebo pepo no se de wo kɔ kuro ba ko ho efre ho ododu bi ase na we kuro station wa won fro number no ano na se won de won fre me kora omusa se me kɔ na na Oseadeayo yo simple akora de baba okɔ danse dompa ase kora na ye de ne baba mbesa dan o mani dina we se fe de goro na goro no normally na manfo nim difference wo ene taame ewu mu goro no ye pio gini tretre na goro no de dwumadi ye de baafo ehu na nya abotransa we no ne taame ewu ne si wachi no na mamenje on the difference wo mu taame ewu no mu odukura cha ego ana goro no nso no on sa ano no ye move so hwe taame ewu na no na e move ana goro no de e pure green ena sede we no nso ano ne si aye no eyi kom eche we no okay na goro no baafo nti na msi mi fie ha no msi no betumi akun betumi asew atire me meka se menyo we ye de se nipa ye de kum nipa na aha ya fidie so menkyere enu kra de enkyere no ano no ekwan a boni woni binum trimpa ye fa so a ye de saya de ye de kuma nipa no menkyere sanse aha ya fidie so but nipa no ebi a obi etetew wabo modin a na ewiase ayedin wadi pa o pa kota asase ohene na asa afa etira kota ma nipa du ya kan fire akire ba na ehia ni efire ni mu ba na ehia ni enti ohene ne se woni mfam waw obi eje waade ha bra sabi nsamfu nti na esi kwoto dan fire me bra oba nipa no ada se beji ade na ma of force na sabi bo ha eje ne nsam eje ne hu firi abofra nsam a edi ewu enti e bono no so wonde baby agina ne wonjina ya chensa sase so eyi obi dia tumi wa sase so sa haba we ne edidi sa adwuma no onu so ne yare ya wasa no eno nko a gro ono so dia waye no okay di edi so we ya fe na confirm tikro no on say niti no ayete sa confirm tiko di na fe na confirm tikro no na ahaba we ye woni nwie mu be enum ensia ka no ho a baafo ote ya woni ani 21 good days banfo atwam abehu no mo so mo atwam abehu no mo tie atwam abehu no wodi we yi aduro ma me sa eni ese menya bia nkampo ne ye wi ebedi nkomo offline sa modi niema bi frafra na ate wani so eno koro na so no ya sa di nduro fra e pam sunsunbo na efire ho we na nkasa no so no ya di sa di nduro bi sa afra e sa de ma oba a opa awo wow ama nasa awo pa awo pandi ewom ni se obi o ho no ma ene kwabena ne wokopa ne atwetwa prekwasi nanim a baka so da akọ farms so wahu enti koristo no adidi ni mojam adani yam ninti ni mosisi enti wanya duru a krense bekra enya dia ebetuma akotomu obi so o ha o fibroid ni mpie ma ya untumi enwo to wahu de we sitia no obi won so kura ne menses ema eba nefuam yenu nefuam yensa adwaman kakra wo kobonti ono ankasa kura tumi no mmereke ne watwa no yesesa
dwamambo nti se woni papa na hyehye ho ena saa date no sika wakɔgye nye sika ketwa ena nyame amwa na date ni besi so a na wabu ne nsa ai nti saa da na wo so onu moduro ne mogya no betwa by force wakɔ na adwuma gye ne sika to yale amawo enti udua daate a utwa hoto enti nkakra no bebo yale in future na afi sika na opɛ no wo de bebere ye mu ne yadi uni bi so ado yale beko wu aha enti wei ne dwumadi a edie no efe na confirm ti kro ani oba ye wo ani ana ehu de empe kora na mpese medum na wei metenam de ninua ka hwam de so na wani ni bedum osa wo ani na apsa pese ani ne sa kwa betimi asa de haba we aya ma fe unze hu hwe biem anya se wani afra na emum wani a wudi hu na de se we na ejina se nke ejina he na obobo ise wo mo ha na nka mehu se mehu pa nka mpu me nkrofo yo mo nam hai na nka mehu bi eni ade na pese me nse hu a obetimi sa de we na aya ma me nse hu okay ni nua mu ni na ofia ti se obi wo no ma oye sofo oni ade nso ade hu opese ma na nso ade hu obi ya komfo oye malam asofo na etimi hu ma ni bi toma ebo wo no nyina ni pieto kada hye wo mo ni na afiri yen dodo na afiri twedi ampon de oye papa ne de ono wonko hu oba atoma me ka no kure pren de oye papa no wonko hu oba atoma me metie mi nko hu oba atoma but wo ba me se aduro no ye koye ni mu ne bosom ne wo ho wo ba ye a time hour 21 good days de ye se ohuru bia behu wonderful yenti so wo ye komfo nye so be ye komfo na wo ani o wo be ye sofo wo ani o be ye malam wo ani o obi na ebuwa obi dua na ebu obi so ansa na abafom ye conformity ya a conformity ko ya ya anwade papa na na fa number ntu dwane enso so 0249 929024 0542 033077 ane number mi enu edidi dwa e wo fidua yi mu okay arefo na ese enana eba hama mu nso eno nso wabe oyokuku dam ewum eno nkomo ena yene na bwa me hu haba be se enumu a yedi ho enkomo no yedi si na ya story so e won bomoden na tuanamon na tuanamon so tuanamon pa na wi a ankofa enibone ene eye ade bi a ensem fata amfa ama wabrabo midi ene abusuapani owusu aduom ye mamu nyina ammo ene hwe enti ne ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya